asesa na ade enya kapo enya sudie ochima akoso akoso na akoso dada na akoso na pia
yɛyi mi sɛ wɔakyi amankra mesua kyerɛ abusuapanyin owusu sɛ mede nokoredie pɛrepɛre yɛ ɛne bambo biara a mɛtumi ɛde aboa ama n'adwuma abɔ so sɛ abusuapanyin mɛnya me ho anoma kokone ɛnkɔ ho nsuo ɛwɔ n'atifi ɛmma anaseɛ lebisa sɛ ɛyɛ dɛn ne asi mesua yi yareɛ abamanneɛ sɛ wofrɛ me na mama a mato ɔkyeman ntam kɛseɛ berɛ a dase berɛ dɔkta ɛso na adwuma ne aboa pia apɔ a mehyɛ ne amankra bi mesuae ɛnɛ da yi ɛkyerɛ no sɛ mede nokoredie pɛrepɛre yɛ ɛbɛsom me wura ɛne wɔakyiman nyinaa mɛboa ama nimdeɛ biara mewɔ sɛ ɛbɛyɛ ma wɔakyiman atu mpɔn afei mesuae yi yareɛ abaamanneɛ sɛ me wura frɛ me na mama na mato ɔkyeman ntam kɛseɛ
baabi hɔ de no kasa ma kyerɛ hɔ baabi aboti efi ayɛ la de tumi na ma sɛ wɔn ahwɛ ne yie na wɔyɛ so apɛni sɛ ɛna bɛrɛ ne baabi a ɛkyekyɛ aboa no ɛhɔ a na sɛ ayɛ de gyaa Yeah.